Abusua, ɛnnɛ abranteɛ bi atumi akɔyi ne sisim kyerɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa abusua. Wakɔbu n'atopa ama kyerɛ sɛ watumi aproduce nkoraa ma saa tere mmiɛnsa agu hɔ. Abranteɛ, wakɔbu atopa ma nkoraa baa. Te w'ani hwɛ nkoraa yi ɛ. Ɔbɛte sɛ ɔno deɛ ɔbɛwo ba agu hɔ nanso ɔno deɛ sɛ ɔbɛte sika de ahwɛ ba deɛ ebi nsi. Ɛno na ɛnam so ama abaayaa no maame sɛ ɔno deɛ ɔnte aseɛ nti ɔde asɛm no aba abɛdan ɔbrɛ dwumadie sɛ wɔmmoa no na aberanteɛ yi ntumi nte n'ani nhwɛ ne ba no. Ne nananom no ɔnte n'ani nhwɛ ne ba ne ne nananom because ɔno ankasa ɔnam hɔ n'ani yɛ ne ya. No wo nso woawo ba nso obi ntumi nhwɛ obi ba nso saa. Ɔde nsɛm yi mu nkyerɛmu pii na na ɛtuu dwa. Na aberanteɛ no nso de ne deɛ bɛpii so. Ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔnhwɛ ne mma anaasɛ nkontompo na maame yi retwa. Yɛnkɔ na nkɔhwɛ video no mmra na sɛ ɛba nso a nea aka akyi no mede ɛno nso aba abɛdan. Mɛma wo sɛ bɛ like na wahyɛ. Na wo te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, mama mpakyɛw yɛ a na ɔma ne so ama me kakra wae. Yo, wadaroma awiei wo na anam deɛ na ɛde wo baeɛ? Awiei deɛ ɛyɛ den koraa yɛbɛka sɛ bɔkɔɔ. Na ɛne sɛ barima bi afa me ba ne no awo nkwadaa mmiɛnsa. Nkwadaa mmiɛnsa no ɔnyɛ wɔn hwee. Wɔyi Ɛɛ, tɛntɛn cedis mmiɛnsa de brɛ wɔn a, naawɔtwe mmiɛnsa, bosome, na wɔnsii hɔ da. Na mama me ba o, to bo kakra ansa na yɛbɛba abɛduru. Ɛyɛɛ dɛn na ɔbɛgyee ne nsam awadeɛ firii wo nkyɛn? Mepaakyɛw. Ɛbaa no sɛn? Yɛnkɔ hɔ kakra. Mede m'adeɛ sua adwuma, etiyɔ. Okay. Nti etiyɔ no mu, me nso sɛbe na mewɔ bata mu, na m'ani nti na amma mɛtena fie, m'ani ha me. W'ani no, adɛn mama, dɛn na ɛyɛ wo? M'ani no yɛ setɛ. Okay. Ɛɛ nti me me ntumi me na me ntumi nante me nante a na ayɛ sɛ amena amena saa no nti na ma hwe ase. Oh. Nti na me ntumi nante nti bɛyɛ nna kakra na ɔdomfoɔ bi dom na mekɔ yɛ operation a matumi koraa ba ha. Okay. Okay. Nti me de no bɛto adwuma mu na osua adwuma. Koraa yi kakraka kama na ehuu no na afaa no na ane no woeɛ. Nti wo ne no woeɛ baako. Nti ɛwɔ mu ara ɛna yɛse wasan ne no anyem na ne no wo. Dabi na mama ɔne ne woo baako no agya wo wo na woyɛ baatan a wo ba no no wabɛfa aba anammɔn bɛn na wotuiɛ woto nsa frɛɛ bɛrima no. Aane yɛkɔɔ bɛrima no anim me koraa na m'ani tetɛ nsuo no akwadaa yi ti koraa nso wɔ mma yi afei deɛ yɛkɔeɛ na kyerɛ sɛ gya w'ani no awo nti ɔso ɔbɛware no. Nti wɔ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Nti adintoɔ no baayɛ adintoɔ no koraa na ɛsɛ ah sɛ wɔ sɛ nka abɛyɛ bɔ mu ɛna ɔse yɛ. Adintoɔ no ɔtoo no sɛn Wadaama? Ɔbaa fie bɛtoo akwadaa no din. Ɔne n'abusua? Ɛɛ ɔne ne maame. Okay. Ɛne ne nuanom bɛtoo akwadaa no din wɔ. Okay. Kafra, kafra. Ɔbaa fie ɛbɛtoo akwadaa yi din. Nti ɔse ho adeɛ maame no se ɛnkyɛ ɔbɛba abɛyɛ ho adeɛ na me deɛ mede me kɔɔ deɛ meteɛ. Nti ɔne no na ɛwɔ hɔ ara. Nti deɛ mete ara ne sɛ wɔn asa anyem na meto akwadaa no din. Nti ka wɔn wɔn awo mmiɛnsa mu a din toɔ no ni hɔ. Nti nkwadaa yi wɔnhwɛ wɔn o. So wɔn bɛdidi, so wɔn bɛnom, so wɔn bɛdware, so wɔn bɛkɔ sukuu. Hmm. Me ba yi. Bra bra me ba o. Bra a ɔbaa yɛ ɔbɛtoo dini no. Pacho wo kunu wɔ he? Wo kunu te ase? Daabi wawu. Wafiri mu. Mm. Okay. Ba sɛ wo nua mmarima nom wɔ hɔ? Mm, me nua mmarima no koraa wuo nti wɔn nyinaa awu. Me maame wo mmarima nkono. Mm. Nsia na ɛhyɛ fam aka nkumaa. Oh. Na wotɔ so sɛn mama? Meyɛ piesie. Wo na wodi kan. Okay. Nti bere a ɔbaeɛ a wɔrebɛto ɛyɛ akoraa ne din no, mpanyinfoɔ bɛn na wɔbɛsii mo so wɔ fie? Ɛnyɛ dɛn a ɛnyɛ wo nko ara, hwannom na wɔbɛtoo wɔnom? Wɔbɛtoo me sista nom. Okay. Me sista, me sista nom, wɔn wɔ yɛ kurom. Wɔn na wɔbɛtoo yɛ so na wɔde akwadaa no nneɛma. ɛbaeɛ. Okay, nti hɔ no nhyehyɛeɛ bɛn na mo ne bɛrima no kɔɛ sɛ wo ne no awo deɛ ɔdi kan woabɛto akwadaa yi din yɛhwɛ anim sɛ bi a bɛyɛ ne ho adeɛ ansa woasan abɛfa no de no akɔ. Me sister no kae ɛna ne maame se ɛɛ ahoboa no wɔn gu ahoboa so nti mo deɛ ɛnkyɛ wɔn bɛba abɛyɛ ne ho adeɛ ɛna me sister no kaa sɛ ah na sɛ nka ho deɛ no deɛ ka ɛne mo gyae dintoɔ na mo de ne nyinaa bɔɔ mu a Nka ne nka na ɛyɛ prɛko. Ɛna ɔse Asante amammerɛ no obi wu a sɛ wɔse yɛto ne nam se yɛto ne din a sɛ yɛtumi yɛ bom. Agya wɔn keka nsaa na agya wɔn too ne din a yɛde kɔɔ yei. Ɛna ɔno ne ne te Kumasi me nso me wɔ Bata mu. Ɛna sɛ wɔn akɔ wo mmiɛnsa. Nti wɔn wo mmiɛnsa no ɛna afei deɛ. Nkwadaa yi, wɔn de wɔn kɔgu international mu. Afei barima yi, wɔmfii nkwadaa yi. Me koraa sɛ da bi wɔ hɔ a nkwadaa yi sɛ yɛafe me nana, me ba koraa no a, barima no nkwadaa ɛma nkwadaa no sika nkɔ sukuu. Yɛbisa a wɔse mo nana ba. Na me sɛ mo nana ba no, me na me me mo nana ba no, mo na me wo wɔn mo. Enti barima yi bɛma nkwadaa yi sika a, gye sɛ ɔmaa me kakakaka bi koraa wɔma ho na ɔkɔ. Ɛne sɛ da biara mekɔ ɔpapa fie na ɔpapa etu no fo. Mekɔ papa fie na ɔpapa etu no fo. Sɛ nkwadaa no hwɛ wɔn o, na na obi obi nhwɛ obi ba hwɛ nkwadaa no. Bɛrima no de adwuma na ɔyɛ mama. Wɔ wɔ mason sɛ aberanteɛ yi aberanteɛ na me ne no wafrɛ no sisi a wɔn na ɛsɛ sɛ wɔwɔ soro nso ɔboa wɔni soro. Wɔyɛ dɛn wɔyɛ mason adwuma. Wɔyɛ mason adwuma. Ɛna wo ba no nso yɛ de adwuma. Me ba no mede ne sua tiyɔ. Tiyɔ no koraa wampɛ baabi a ma no antena. Nti obi hia no a na waba fie, ohia ne fie a na ɔno nso na ɔkɔ. Na wɔhwɛ nkwadaa yi a, wɔde ɔno ara na ɛtɔ biribiara o. Eh, mama mpakyɛw me ba o, ɛde awerɛhyɛmu na wo ba no wonyaayɛ ma nti wawo baako, bɛrima no ammɛyɛ wo ho adeɛ, wawo mmienu, atumi ntena ne ho ara ne no awo mmiɛnsa, ebi a na akane na nneɛma mu yɛ na sesei na asɛe a. Aane, sɛ wɔwoo baako no, wɔkɔfaa no no, na wɔse wɔne Chinafoɔ ne no yɛ adwuma. Ɛna adwuma no, wɔwo wɔwoeɛ no akyire na adwuma no sɛeeɛ. Nti adwuma no sɛeeɛ a, bɛ wɔse wɔne driverni bi ne no yɛ adwuma. Taku ma asɛm mpo amma. Da koro bi wɔ hɔ a na wɔbɛto 300,000 yi to a, naawɔtwe mmiɛnsa. 300,000 deɛ sika mu odu o maame. Sidi sidi wɔ ha, sidi sidi du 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 no mmiɛnsa. Ah nti aduasa, 30 cedis. 30 cedis. Wɔbɛto twene hɔ a ɛno ano no. 30 cedis. 30 cedis ɛnso nkwadaa yi wɔn kɔ sukuu nso a wɔyi me ba no nso a ne ho kyere no na wɔyi wɔn firi international mu ɛkɔgu aban sukuu mu. Aban sukuu no koraa no a yɛnye sika no wɔn kɔ wɔn mmiɛnsa da bi yɛ 30 cedis. Enti da a wɔanya tire bɔ no na ɔkɔ kagye tia na wakɔ soa obi pure water. Me a mɛboa no no me mentumi nkɔ akɔ soa obi pure water sɛ bɛyɛ adeɛ kye a nkwadaa no bɛnya 30 cedis na akɔ sukuu. Sɛ wɔannya bi amma wɔn a, gye sɛ obi wɔ hɔ, obi a ɔwɔ fie hɔ, maame bi na ɔyɛ aduane tɔn na wafi wabɔ no bosea na ɔde ama nkwadaa no kɔ sukuu. Saa ara, nti da biara mekɔ barima yi papa fie. Nti nansa yi mu mekɔe, mekɔɔ hɔ no na mekɔbɔɔ papa no amanneɛ na mehyiaa barima yi. Nti mewɔ fie hɔ na wɔne ne ba yi kɔ a, sɛ wɔbɛka kyerɛ no sɛ, sɛ wo maame kɔɔ me papa hɔ ne nsam hunu no ɛna ɔkɔtoɔtoaeɛ. Ah! Na mete mpa so o, mankasa. Wamfa nidie mma wo koraa o. Mankasa. So ɔpapa koraa wɔ mu no? Ɔpapa na ɛno a mefrɛ no wɔse nyɛ fɛre a ɔfɛre me a nka me koraa mefrɛ no a wɔmfa. Bɛrima no anum asɛm no no. Ayi ne papa no bɛrima no ankasa papa wɔmfa ɛfiri sɛ ne ba no wɔ mu no. Wɔne wo ba no wɔne wo babaa no nyinaa na ɛte dan baako mu anaa? Wɔne na ɛte dan baako mu nso ɛdan no ka so a na wɔtu akɔtena papa fie. Enti sɛ me ba no baako sɛ ɔkɔbɔ abaa bosea ɔyɛ kakra kakra tua wie a na wabɛtena dɛm. Na mama adɛn na wo ba no ankasa ama? Me ba nsa mekaa wɔ so wɔ ma me nso seesei wɔdwene ne sɛ ɔkɔ kɔwu a ɛɛ mentumi ntete nkwadaa no. Oh. Meka no wɔde nsa sum n'ano saa na wɔte hɔ. Ɛne sɛ mea ha mea mea mede me baeɛ. Enti ɛdan ne ka no so a na baa nti ɔsɛ papa ma no dan baako na wakɔtena mu. Na me ba no papa no fiewura no na ɔha no saa nti yɛ a wɔsɛ a tu firi me dan mu. Afei nso wɔdwene sɛ a na metu akwadaa yi a nkwadaa mmiɛnsa wɔn wɔanyi baabi pa amfa wɔn ankɔ na biribi yɛ wɔn a sɛ mayɛ bɔne o na wasa agyae. Efiewura Nyame nhyira wo. Na efiewura ne ne nkwadaa yi te saa nti wɔbɛtua no nsɛmpoa ne ntaku saa na dan sika no asa. Nti nansa mu deɛ ɛna ɛsoeɛ nam se wɔ se ma me kunu sɛ wɔne papa no aka biribiara nti me deɛ mentena ase na mese frɛ papa no na busa no na wo kunu menyini nni. Wɔse ma wɔse wɔn aka biribiara na mese. Na ɛsɛ wɔnyɛ ne ho adeɛ ɔda so te ne so yɛ dɛn. Ma sɛ meka ba ɛna wɔse mefrɛ papa wɔfrɛ papa no papa no ka kyerɛ ne ba sɛ wɔn ɔmaa ne sika biara ɛna wɔfrɛ na mese sɛ wate wo na agye ne di me menyini ni wahu bosome mmiɛnsa mu afie wura hwan ɛna ne dan so na bosome mmiɛnsa no wɔntua ka na papa no twaa me sɛ ohia ne sika na ne magu sukuu mu na manya ma no nnɛ yi ara na mese papa Meka sɛ menya a meboa. Efiewura no na ɛgye ne sika. Aane, wɔgye afiri me hɔ. Nanso papa, meka sɛ menya a na meboa. Nti wo deɛ papa, mɛkɔ akɔpɛ bosea. Ɛna ɔse, nyɛ me sɛdeɛ w'ase yɛ meɛ no o. Na mese, mate. Na agya, me aban bosea na mekɔbɔeɛ a mede kɔtuaeɛ. Nti obi dom me taku a, na mede sempo akɔte so. Me ba no nso nya bi a na ɔde akɔte so kɔsii sɛ sika no soeɛ. Sika no soeɛ na mekɔɔ akuraaseɛ. Nti mebaeɛ na mefrɛɛ nkwadaa no na mese, mo papa bɛda ha? Wɔse, aane. Wɔba fie a, wɔse aa na mese yoo. Ɛhɔ ara na mekɔɔ papa. Ɛdan a wo atua ka no. Mekɔɔ papa fie na mekɔka kyerɛɛ papa no sɛ, Papa, Wo ba no, so wɔnnim ne firi na ɛkorɔ? So wɔsi dan mu hɔ sɛ wɔkɔda a? Mefiri me kurom reba a, meba anadwo, na da no mebɛduru dan mu hɔ deɛ a, ɛnneɛ deɛ ɛbɛsi ɛbɛsi. Sɛ mmerɛ bi mehoruu no, ɔka kyerɛɛ me sɛ mma menyɛ no ayɛ me bɔne. Na meka kyerɛɛ no sɛ mepɛ sɛ ɔyɛ me bɔne. Wohoruu bɛrima no? Mehoruu no. Wo, ade ɔyɛ dɛn, mama? Wo, wobaeɛ, woanyi sika amma nkwadaa. Sɛ me meba a, wɔba fie hɔ a, wɔmma nkwadaa no sika. Ɛkeka wɔ sɛ me nana ba. Enti me mewɔ dan mu, ɛna mete sɛ wɔbɛkyeaeɛ, ɛna wɔgyinagyina hɔ ara na wɔrekɔ na meba no metee sɛ wɔn nso wɔkasa ketewa bi. Adeɛ woamma nkwadaa no sika, enti womma nkwadaa no sika na wokɔ. Ɛna daa nso kwan no yɛ mmienu na metwaa no sei. Nti metwaa no sei na mebɛduru kwan no na mesɔ ataadeɛ no sei, na mesɔɔ sei kyekyere ne ko. Ɔso wɔ anaa? Ɔyɛ korokorowa na mese kɔ kɔma nkwadaa no sika. Kɔma nkwadaa no sika, obi nhuhu mu obi nkeka. Wɔse nyɛ ma menyɛ ɔbɔne na mese mepɛ sɛ ɔyɛ me bɔne nti na mahoolu woɔ no. Mepɛ sɛ woyɛ wo bɔne. Ɛhɔ ara na ɛne ɔgyee ne ho firii ataaeɛ mu na ɔkɔɔ dan mu hɔ. Saa mmerɛ no na watɔ paanoo two cedis ayi five cedis o sɛ sɛ abrɛ nkwadaa no na wayi afiri sika a ɔde ma nkwadaa no mu na ɔde paanoo no ato hɔ. Ah! Ɔde sika no ato hɔ. Ɛna abena se maa gyaa no na wɔde sika no ato hɔ nso wayi ne paanoo sika firi mu. Ɛna mesɛ wo ho aniwuo. Enti wokɔ hɔ odii no no na ɔbaa back sɛ paanoo no a matɔ no me werɛ fi mante paanoo sika no mebɛte afiri mu. Ah sɛ me hɔɔloo no na ɔde sika no kɔto hɔ no. Ɛna ɔtee paanoo sika no firii mu, ɛna ɔde, ɛna Abenase gyaa no ma no nkɔ, na mepue, megyaeɛ no, ɛna ɔkɔeɛ, na mese kɔhwini bɛɛ ma ɔte sɛ woɔ, ɛna agya, wɔde kɔɔ ne baabi. Enti daa no wɔbɛ, me mekɔ, yɛtua ka wie yɛ ɔbɛtena mu, na mbaa na mbɛkyɛ no sɛ wo, menhia no fie hɔ, mekɔka kyerɛ papa. Na papa bi, maame bi wɔ ne maame. Na wo ba no wɔyɛ nipa bɛn a? Hmm. Wo yɛ no wɔde nsa sum n'ano sɛ yɛ a ɔnkasa. Ɔbɛda dan no mu bɛyɛ dɛn? Mma me ba o. Mmerɛ bi ɔkaa sɛ wɔmpene no, wɔtutuu pono no sɛ fie wura ne fie hɔ. Wɔtutuu pono no up to now, krado na ɛda pono no mu. Wɔbaa no adwo ɔso wɔmmie no, ɛna ɔso wɔmmie no. Wɔtutuu pono no nyinaa, krado na ɛda pono no ano. Mama, dɛn nti na wobaa ha? Deɛ mebaeɛ ne sɛ, bɛrima no nhwɛ nkwadaa no. Seesei deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ baako awie ayi, JSS. Akwadaa no, wɔwieeɛ no, ɛna ɔde kyerɛɛ wo, wo se nkwadaa yi wonhwɛ wɔn o, ɛna wo se watwa kama, nnipa boro 200. Ne ba panyin wɔ sɛn? Wɔ ɛna mese ka sɛ wawie school. Ne ba panyin na awie SS ana JHS? JHS yi. Okay. Ɛna wokɔhwɛɛ na ase wanya kama. Wɔse wɔn boro 200 wɔanya 20 nti dwoada adwoada no soeɛ a. Oyi sɛ mama. Onya 20 oyi 20. Oyi 20 20 no yɛ de sɛn no no aggregate 20. Wɔse wɔnya 20 mi de saa na ɔka kyerɛ mi. Ah okay. Ah. Yo. Ɛna wɔse dwoada adwoada soeɛ a efiada efiada soeɛ a ɛbenada ɛna ne ba no ne ba no kɔɔ ne papa kaka kyerɛ no ɛne papa no se. Wɔn na ne ba no no, enti deɛ ɔbɛnya no wɔmfa mmra, na ɔno nso mpɛ mfrɛ nkwadaa no, ne mma no, n'agya, deɛ wɔn nso bɛnya no, yɛde aba na yɛde akwadaa no akɔ. Ɔkɔeɛ a ɔka kyerɛɛ papa no sɛ, ɛdeɛn nti na me ba no akɛkeka nsɛm akyerɛ no? Na ɛnyɛ papa no na bɛka bɛbusa no asɛm. Na wɔ akwadaa no nkɔsua kapenta. Oh. Ɛna akwadaa no nso sɛ wɔnkɔsua kapenta. Oh. Sɛ wɔ maame ɛkɔ akɔgye nneɛma a wɔn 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 hia no. Akwadaa no sɛ wato susu ne sika ɛna ɔtam a ɔmaame. Ɔmaame seesei no ɛdan ka so papa no wɔregye 30 million wɔregye a ɔmaame no nam koraa ɔrepɛ bosea na wasa ako enti wɔse saa sukuu no nso deɛ nka ɔpapa no wɔnyɛ dɛn wɔnhwɛ no ɔsɛ ɔnkɔsua kapenta ɛna akwadaa no te fie da bi a wɔresu sɛ kapenta no wɔmpɛ ɛne sɛ mehwɛ kɔm nam sɛ daabi asisisɛm no dɔɔso enti mede no bɛba ɛne sɛ mesɔre yɛ a ɛnora mede baeɛ a Ɛkaa sɛ nɛ me mmra mede maba ne m'amaneɛ no. Yoo eh mama ka wakoma to wo yam eh stylish wadaroma sɛ wobɛtumi apusu bɛɛma no ahoma no a pusu ma me na me ne no nkasa na memmisa no sɛ ɛdɛn na asie dɛn na ɛkɔ soɔ sɛ wobɛfa obi dehyeɛ ne ne bɛwo baako mmienu na mmiɛnsa mua na dan a wo ne ɔbaa no da mu no nso no ɔbaa no maame no akɔgye bosea bɛtua dan no ka. Na waba aba abɛda mu, na aba na da koro yɛ mmie wo a woabu pono no ani, na ɛdeɛ yɛ kwaseabuo prenu no no. Ebia na maame asɛm a wɔreka yi, emu ɔdɛ dodo. Hmm. Ma menkɔ Alhaji hɔ. Hello? Yeah. Bra Kofi, na wote sɛ? Mpakyɛ Onyame adom. Yo, wada na ɔne maame Gyamfu a? Ɔka maame, onim ne din koraa. Wonim abena maame? Mepakyɛw aa menim. Yo. Yɛwɔ ha na wabɛtoa yɛ. Wɔse wafa ne ba abaayaa ne no awo mmamu mmiɛnsa. Nkwadaa no wonhwɛ wɔnom. Wɔn abɔ obiara. Wobɛba a ɛyɛ 30 Ghana cedis ɛna ade brɛ wɔnom bosome biara. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛda. Ɔ me ba, ma memmɔ kwaadu no nyinaa na wayi ano mmaako mmaako. Ɛdan a wo ne ne ba no te mu no, bosome ɛ, ɛdan no berɛ so sɛ ɛsɛ sɛ motua a, na woatu kɔ wo papa hɔ, na gye sɛ ɔno aberewa yi ɔkɔyɛ kolikolilikoli na wabɛtua dan no ka. Ɛma da ko bi wobaeɛ a wose wo yere mmie wo a woammie, wo mpena mmie wo a woammie woɔ no, woatutu pono no safoa ma ɛbɛsi na krado na ɛda mu. Ɛdeɛn na asie? Ɛkɔba saa deɛ a na asɛ maame woabu no kwasea prenu o. Mepa kyɛw ɛne deɛ wanyɛ nokorɛ, deɛ wɔka biara nni hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Dɛn na ɛyɛ nokorɛ? Sane mu ma menhwɛ. Ɛɛ deɛ ɛne sɛn? Ɛwom sɛ me ne ne ba no awo deɛ, ɛwɔ nkwadaa mmiɛnsa. Na deɛ wɔka sɛ bosome biara me brɛ ɔmo tɛtɛ sika no, mepa kyɛw o, sɛ woyɛ baatan nti sɛ mede saa sika no brɛ wo bosome biara nti nka wobɛgye? Wadaroma o, ɛɛ sɛdeɛ yɛkɛn maame no bɛyɛ a wafa no nna wo mmiɛnsa wɔ so hyɛ bɔ koraa sɛ ɔbɛyɛ no ho adeɛ ɛdeɛ koraa nti na ho adeyɔ no nso akyɛ. Ɛɛ ne nyinaa wɔ maame no maame no nneɛma bi a wɔyɛ no me ne ɔbaa no na te ɛdan mu ɛna sɛbi o yɛ rent ɛso yɛ ɛna fie wura baa ɛna ɔsi o rent no so na me maa no rent sɛ onya abotɛ ma no. Enti eduruu hɔ no na memaa maame ɛɛ fiewura no half. Ɔkaa sɛ ɔbɛgye no 20 million. Ɛna memaa no 10 million. Ɛna mesrɛɛ no sɛ ɔnya aboterɛ. Memaa no bɛyɛ one month. Mesrɛ no a adwuma no a meyɛ no sɛ adwuma no nyɛ. Enti eduruu one month time a mede sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛma no. Enti me ne ɔbaa no te mewɔ hɔ ara na ɔbaa no ka kyerɛɛ me sɛ ne maame de saa 10 million no ama fiewura no. Ɛna mese ah na adɛn nti na ɔde ma na wanka biribiara nkyerɛ me na menim na sɛ nka mesan de saa 10 million no kɔmaa papa no a sɛ nka ɔbɛgye ne double. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛneɛ ɔde ama na ɛnyɛ hwee sɛ nam dodoɔ ɛnkyɛ ɛnsɛ nkwan enti ɔnya aboterɛ ma me 10 million no mede bɛ mede bɛma no. Me nso sɛ bio na saa time so adwuma a meyɛ no ɛyɛ na mehyɛ kaa adwuma. Enti ɛwɔ mu ara na maame afrɛ me na mama me time sɛ mesrɛ na menya aboterɛ ma me na ɔno adi. Even ne ba no koraa nim sɛ adwuma no a meyɛ no ɛsɛ ɛnyɛ mete fie. Ɛna maame yi fɔ aa maame yi so nni problem biara. Enti ɛwɔ mu ara na wobɛtena dan no mu. One day makɔ adwuma aba. Mebaeɛ a maame no aboaboa me nneɛma ano agu rɔba mu sɛ memfiri fie hɔ. Na wɔn na abɛhan dan no because of 10 million na ɔde maa papa no nti no. Sɛ memfaa ne sika maa no, memfaa saa 10 million no maa no deɛ a, ɛnneɛ ɔno na ahan dan no. Ɛna mese, ah. Agye, pakyɛ o, me ba o, sɛ ɛɛ 10 million no na nka wokɔpɛ bosea abɛtua na woasen tuaeɛ, adɛn na woamfa ne sika amma no dadaada? Ɔtua koraa, wammɔ amaneɛ sɛ bi a ɔde sika bi ama papa no. Ɔno deɛ nka waboa wo, wo na wagya n'ase ne wo incoming ase wo na wo ho akyere wo, ɔno watua ama woɔ. Haa. Ɛna meyɛɛ sɛ mede sika bɛyɛ dɛ ɛbɛma no. Enti nwoma a me ɔbɛ me mekɔ adwuma baeɛ na waba waba abɛtena dan no mu sɛ me mentu mfiri dan mu because of 10 million na ɔde ma papa no nti no ɛneɛ ɔno na aha dan no. Ɛna ɔsesaa me nneɛma meyɛ dɛ mede kɔ kɔɔ me papa hɔ because me nso mentumi nkɔda abɔnten. Nti saa tam koraa na adeɛ asa bɛyɛ 11 mekɔdaa m'adamfo bi hɔ. Enti mewɔ mu ara na one day mekɔɔ adwuma baeɛ na me papa frɛɛ me sɛ matena hɔ sɛ ɛɛ ɛma ɔhu ne fie hɔ bio na wagye ne ba. Mentumi ne ne ba no ɛnyɛ dɛ ɛntena bio nti wagu awareɛ no. Ɛna mese ah na deɛ na maame yi yɛ. Enti me koraa deɛ na me memfa no serious. Ɛna mese ɛnɛ mɛfrɛ ɔbaa no anim mɛkɔ ɔbaa no anim na mabisa no sɛ asɛm a maame no Mekɔka me papa anim nti kɔ na meni hɔ, me papa na ɛka kyerɛɛ me. Mefrɛ ɔbaa yi, ɔse o, ɔno deɛ deɛ ɔɔka na ɔyɛ dɛ, ne maame ka. Ɛna mese okay, mate. Nti me deɛ na memfa no sɛ ɛyɛ ayi, ɛna mede kɔtoo obi anim sɛ ɔmmisa no ma no sɛ asɛm na ne maame ka ɔnto ntie no. Sɛn na ɔno nso Afei, meba baabi a ɛsɛ sɛ wode me nam no, meba o. Mebisaa wo asɛm bi, baabi a wode rekɔ no, ɛrekɔ akyiri. Mebisaa sɛ, Ɔbaa yi, woafa no, wo ne no awo baako, mmienu, mmiɛnsa, mo ba panyin koraa na awie JHS yi. Sɛ wobɛyɛ no ho adeɛ a, sɛ nka woayɛ dadaada o. Oh, sɛ ɛno hɔ, sɛ maame no na ɛkɔɔ ne papa hɔ, ɛkeka kyerɛɛ no sɛ. Wagu awareɛ no. Bɛn na ɔkɔ kaa sɛ wagu awareɛ no? Last. Wo se. Berɛ bɛn na maame kɔ kaa sɛ wagu awadeɛ no? Oh almost ɛka bɛyɛ 3 to 4 years ni. Maame. Ɔno na nante. Lai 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 lai. Aha. Wɔboa. Wɔboa last year. Ɔboa last year. Ka kyerɛ no Kofi. Ɛmuru bɛyɛ 4, ɛkɔ 4 years. Boa last year na mmea mekɔ papa fie kɔbɔ na amaneɛ sɛ nsi dɛm hɔ na hwɛ ɔma mmea na mekaka kyerɛ no. Na wowɔ kɔ mu wɔ mebɛyɛ ɔba ho na wowɔ nante kɔ wɔ ba sɛ ogu awareɛ no deɛ ɛdi nti na ɔsɛ mesa meba sɛ meba bɛyɛ. Saa berɛ no meba wo Kofi, saa berɛ no a wɔkɔ kɔbɔɔ ɛyɛ wo papa amaneɛ no na ɔbaa no wo ne no awo sɛn, na wo last born wɔ sɛn? Na me last born mɛka sɛ na ɔbɛyɛ 3 years. Na sɛdeɛ obi a na wahwɛ anim a wo ne no awo baako, woammɛyɛ ho adeɛ, mmienu, woammɛyɛ ho adeɛ, ne no awo mmiɛnsa. Sɛ bi a wanhwɛ na woankɔka biribi ankyerɛ w'awofoɔ a, bi a na deɛ ɔtɔ so nnan asan aba anaa? Dabi, dabi, me ne aboa totɔ biribi agu hɔ sɛ me ba bɛyɛ ne ho adeɛ. Ɛno mu na, ɛno mu na ɔkɔɔ papa hɔ keka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wamfa 10 million a na ɔde han dan no, ɔde maa papa no amma no a, wagu awadeɛ no. Ɛna mese fine, wo na ɛyɛ wo ba. Nti wo de w'adeɛ de, menni problem biara. Me ba gyina so ma me, deɛ ɔreka no wote deɛ. Wɔboa, me mekɔ mekɔ pam mekɔ ka kyerɛ papa no mammɔ sika din ne sika sika no koraa no a mede tua dan ka no wɔnka ho wa nkyerɛ me na me nso memu saa no da sɛ me ba na tim hɔ no mapɛ bosea tua enti sika ho asɛm koraa a wɔka deɛ ayɛ masɛm foforɔ. So ɔbɛpagya n'ani ahwɛ Nyankopɔn anim aka sika ho asɛm sɛ mema bisa ne dan ka a, Nyankopɔn bɛbisa no. Bisa bisa no mama. Kofi ayi Kofi Alhaji, wo so wode Alhaji, wonya woyɛ santini, so so wode Alhaji. Mhm. Meka kyerɛ wo sɛ mema bisa wo sɛ me me afu agyamfo a mete ase sɛ maka ɛdan ka na metua sɛ maka ho asɛm abisa wo da Onyankopɔn wɔntua me ka. Maame wo nka sɛ wowɔ de pɔsene na womfa so. Tua wo ka. Me me mmisa sika ho asɛm nkyerɛ wo. Madam maame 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 gya gya ɛwɔ asɛ kò yɛ pentikɔs ni. Wo ho ani wuo. Me ma bisa sika ho asɛm akyerɛ wo da. Wo ka kyerɛ me sɛ me me nsɛnhunu na me me kɔ wo papa fie akɛkeka nsɛnhunu no ma wie. Me sɛn sɛ wo mu papa nti wo mu papa yɔnko. What do you mean? Kofi. Ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Agye. Saa tam koraa na wowɔ wotumi fa fon frɛ me na maka akyerɛ wo sɛ ohia aboterɛ ma me. Ankasa no yɛmmra ha sei sɛ sɛ ɔbaa no ho ade yɔ no deɛ sɛ wogu so a woretwɛn sɛ wobɛyɛ ready. Sika sɛn na wo mma no wode ma wɔn bosome biara? Maame, meka adwuma a meyɛ a megyina sika soro. Ɛnyɛ bosome na mema me mma sika. Adwuma a meyɛ no, meyɛ mason work. Na mason work no medi wɔn akyi as a server. Every day bi a mema nkwadaa no sika. At less than sika nyɛ koraa bi a manya sika 30 cedi. Ebi biara bi a 50 cedi, 40 cedi, 30, 40, wontwa wo torɔ. Ne ba no bɛwie sukuu san baa ma ɔbɛgye 2.5. Sɛ wɔn si sukuu ɛɛ wɔn nkotwia deɛ deɛ mmɔ fii ne ho ahoahoa. Ɛnyɛ abɛgye yɛ. Owie yɛ a ɔkɔ ɔba fie wosi deɛ deɛ ɛno ho sika 2 million. Ɔbaa no yɛ awɛ. So ɔho. Eti mi mi nim eti ɔka kyerɛ mi sɛ bosome na mi mi ma mi bɛ ɛtɔ fi. Wosi da bi a woma wɔn sɛn? Every day bi a ɛnyɛ regular ebi wɔ hɔ a 50 cedi, ebi wɔ hɔ a 40 cedi, ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ koraa mi ma wɔn 30 cedi. Ebi nu a nu a nsuo tɔ koraa na de frɛ ɔbaa no ɛnu a nsuo tɔ wanfa ɛna ɔse na ɔresɔ nsuo. Anadwo no mu mmea me foro pragea ba ebi a wɔn te ɛfrɛ me papa nyina no sika 40 cedi ɛde maa sɛ ɔkwanfo. So Meba wo Kofi sɛsɛi no wo ne ɔbaa awo mmiɛnsa maame yi anka bia agya baatan nka obetumi asɔ ne ba yi mu yi wɔnkɔ wɔn mma na woka sɛ ɛwɔ mu a woma ne 50 ɛwɔ mu a woma ne sei bɛyɛ dɛn na ɔbaatan no wahunu sika poten paa a wode ma nkɔdaa no. Every day biara a mɛkɔ adwuma biara meyi bosome sɛ eti sɛbi sɛbi o mema mema me ba 30 bosome na mema ne bia bia asɛm na ɔno ɔte hɔ no a wɔreka no ɔmmisa ne ho sɛ ɔno bosome obi 30 cedi a ɛbɛyɛ ne dɛ ɛntorɔ asɛm na wɔka ɛntorɔ asɛm. Kofi me me se asɛm a woka yi wogyina Nyankopɔn anim sɛ ɛyɛ nokorɛ na woka yi. Nyame bɛbisa no. Nokorɛ paa na meka no, wo deɛ wopɛ a momfrɛ ɔbaa no amu na mommisa no. Frɛ no. Na sesei wo ba no a wawie ɛyɛ JHS no, woreyɛ no dɛn? Adɛn na ɔnkɔɔ sukuu? Asukuufoɔ nyinaa reboaboa wɔn ho. Ɔde wiee sukuu no, ɛna ɔse ɔbɛyɛ ɔbɛsua kapenta. Ɛna sɛ ɔbɛsua kapenta? Ɔbɛsua kapenta deɛ a ɛyɛ. Nti wɔ hɔ a na maame no ɔka sɛ, ah, kyinkyina ka ɔbɛkɔ sukuu. Ɛna mese, ah, ɔbaa no se ɔbɛsua adwuma. Ɔno na ne interest wɔ mu. Enti sɛ wo force no kɔ sukuu, ɔkɔ sukuu no wie na ɔsan bɛtra fie anaasɛ ɔkɔ sukuu no awie asan aba abɛsua adwuma. So Meba o, meba ɛ, Kofi ei, sesei obiara de ne ba rekɔ sukuu. Adepamfoɔ a wɔn anya akwanya nkɔ sukuu nyinaa pɛ sɛ wɔn mma kɔ sukuu na daakye nea wɔn antumi anyɛ no wɔn mma bɛyɛ. Na wo ba no kaa sɛ ɔbɛsua kapenta no, wo a woyɛ papa no, deɛ asɛm na wobisaa no? Yes, ɛna mekae sɛ okay, ewiase deɛ ɛnyɛ sukuu nko na ɛma nipa di yie. So wonim saa? Because ewiase yɛse woankɔ sukuu a ɛsɛ woyɛ dɛ wosua adwuma. Ewiase ɛsɛ sɛ wonya wo nsa adwuma. Ɔn, eti wokɔ sukuu awie na wɔbɛtena fie anaasɛ afei na wokɔ sukuu na awie asan akɔ adwuma. Sɛdeɛ nti sɛ wosua adwuma no a, owura bɛyɛ three years anaa four years na abɛtena wɔ sukuu mu no. Saa ta sɛ nka bi a wohu a wobɔn ho. Ɔn, asɛm a meka yɛ ɛna ɔbaa no so agye sɛ kyinkyina a ɛmfa ɔkɔ sukuu. Ɛ, Kofi, Kofi, Kofi. Dɛ nfa mi me ho ne me di deɛ ɔhemaa mpakyɛ o. Ɔyɛ akwadaa. Me pakyɛ nyame adom ne yɛ. Nyame adom ne yɛ ho adeɛ no no me se me di deɛ ɔhemaa a mɛnyɛ ho pakyɛ why. Me pakyɛ yoo mate. Medase. Enti deɛ wobɛtumi ayɛ aboa yɛn na yɛaboa wo ne wo mpena no ne nkwadaa no a wɔwɔ ntam ne sɛ, bra ha sei. Woreba a, wo ba no ne right a ɔwɔ a Ghana mmara ma kwan sɛ akwadaa biara nkyerɛ deɛ ɔpɛ na mmom abaatan mmoa wɔnom no, yɛmmisa akwadaa no sɛ deɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɔ na yɛn nyinaa yɛmmisa mu bi na afei yɛnyɛ nkrataa nto so na wo yere no, wo mpena no nso nka ho bi na mommra na yɛntena asɛm wei so na yɛnka ma asomdwoeɛ mmra. Wai? Eh madam wei deɛ ne baabi a mewɔ no deɛ. Ɛnyɛ nnɛ, ɛnyɛ nnɛ, Kafra, ɛnyɛ nnɛ na meka sɛ bra. Pɛ da, producer ne wo bɛkasa, pɛ da na bra na yɛntena ase. Kwan no deɛ ɔsɛ ɔbɛ ɛɛ ɔbɛ sɛ ɔbɛsua adwuma. Tee, deɛ wɔn aka akyerɛ wo na me menni hɔ. Maame yi wadwan abɛtoa yɛ sɛ ɔpɛ mmoa. Yɛbɛboa no, na yɛaboa wo nso. Enti pɛ da na bra fa akwadaa no ka wo ho bra na yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛnka asɛm no. Owura mate da a menya ho biara mese makwagye obi adwuma a meyɛ no nti nipa se. Da a wobɛnya ho asɛm repro asɛm repre hwehwɛ wo a yɛmpɛ da a yɛbɛnya ho mese kaakaa w'ani ɛfiri nnawɔtwe a yɛrekɔsi biara mu yi da baako na fɛ dɔnhwere baako pɛ sɛ no bra ha na yɛnka asɛm no why. Mepakyɛw mate. Meda. Nyankopɔn nhyira wo mama ka wakoma to yam why ɛɛ ɔ ɔ ɛnyɛ hwee wo deɛ nya abotere ɔbaa ɛɛ na wo ba nankasa nso kɔ anya no kasakyerɛ woyɛ maame panyin mu ɛni sɛ wɔpia wati kɔ ma ɔte mpenten kwasa so ɔno ara na ɛwɔ anka wɔ nsɛm baako mmienu bi anka mɛtumi abisa no. So ɔno ɔso wɔ ma. Dabi wɔn ma sɛ sɛ. No wɔ dwene. Dabi na maame. Sɛ sɛ wayɛ ketekete. Tie o. Akɔyɛ kakraka abɛfa ano wayɛ ketekete. Sɛ sɛ wɔkɔ hwintini sɛ wɔkɔ wu a me mentumi nhwɛ nkwadaa yi. Yɛse deɛ wɔda ne gya mu no wɔnim sɛdeɛ ɛhyehye ne fa. Wohu sɛ ɛbaa yɛ wayi adanseɛ sɛ wo ba no wo ba no ara wɔ ha a ɔbɛdi adanseɛ sɛ ɔma no sika. Sɛ sɛ wɔni ha. Waboa wofrɛ no sɛsi a ɔbɛka. Me memfrɛ no phone so nka mɛtumi ame afrɛ no but memfrɛ no phone so. Kɔka kyerɛ no sɛ wobaeɛ no, ɔhemaa se woyɛ mampanyin, nyɛ wo na ɛsɛ wotu saa adwuma no ho anamɔn. Wɔnoa na ɛkɔtwee ne mpena awo mu mmiɛnsa. Sɛ wobɛboa no a, na ɛsɛ ɔno retu anamɔn no wadi n'akyi bi abɛka bi ama no. Nti wɔmmra. Why, mama? Ka wɔ sɛ wo bɛrima no koraa woma no da da sei bra. Oh, mama Ɛnyɛ yɛ ne so. Ɛndeɛ Wanyɛ hwee, wei koraa ɔte fie nso. Bra no twa Ɛyɛ n'aseɛ ɛyɛ hɔ. producer Wɔse adwuma. wɔwɔ yi. Nso. Wɔse wɔte dan soro. Wo deɛ Ɛnso ne sɛ. metwaa obi akyi yɛse wɔwɔ fie. Te, wo deɛ ne sɛ yɛbɛfrɛ wo sɛ da sei ɛna wɔba. Wohu sɛ asɛm ho, mama tie. Sɛ wo haa w'ani yam na wamma ne bi, ɛha deɛ yɛnyɛ no saa o. Seesei akwadaa yi seesei sɛ sukuu no ɛɛ ɔmo seesei yɛse first ayi November ayi na atwam. Ɛmfa ho. Akwadaa yi na ɛte fie yi. Ɛmfa ho. Akwadaa no ba na ɔtumi ma yɛte aseɛ sɛ ɔbɛkɔ sukuu, wanka sɛ ɔbɛsua adwuma a, yɛnnim nea yɛbɛtumi ayɛ de aboa no. Very good. Woate Ne m'aseɛ? list no nyinaa wagye. Wagye abɛto hɔ. Hwan na ɛgye bɛto hɔ? Akwadaa no, sɛ akwadaa na ɛkɔtua sika no, na ano wɔse ɔmaame nye sika na watoto wato susu wanya ne sika nti wɔnye na wɔnkɔtie. Mmuaeɛ no bɛka nkyerɛ no a Wode ɛyɛ. sɛ bucket ne ayi deɛ bɛn deɛ bɛn so ɛsɛ wɔbɛsua ayi dansie ho nneɛma. Don't worry. Aha. Ɛduru hɔ a, Wahu. na asɛm biara no, ɛwɔ safoa a yɛde bie. Enti woanto wo bo na wonya fa safoa no sɛ wɔmanya afa no deɛ kea ne ke wei bɛbie a, wo brɛ gu. Enti to wo bo na yɛmpɛ ɛdan korɔ no safoa na yɛmfa nsie ne na yɛmmie. Yɛbɛbie so ama no abie. Woate m'aseɛ? Nti ka w'akoma to yam. Woate aseɛ? Okay. Abusua, yɛtwɛn sɛ producer bɛhyehyɛ na Kofi Alhaji wɔbɛba ha. Na mmarima a monhwɛ mo mma no. Ya na ɛyɛ nsɛm bebree. Mese mama, sɛ Ɛyɛ mesɛ nsɛm meka bebree. a, Mama nkasa ɛbɛwɔ. koraa ha ho. Nkasa Buronya ha ho. berɛ koraa na nkurɔfoɔ rehinhim pɛ nnuane ma ne nneɛma no. Buronya nso maa barima yi ntɔ ataadeɛ maa ne Me ba da mese ne me kampɛsɛ mewɔ mmɔ ne kampɛsɛ nwa. mewɔ asɛm bi ka a wo ba nam ne ne wo ka. Woyɛ ma mpanyimu. Mate maame. Woyɛ te sɛ me Mate maame. ante. Nti ka w'akoma to Mate. yam. Wate? Abusua yɛkɔhwɛ video no aba na ɛyɛ asɛm. Ɛsɛ soantie ne ɔwam atikɔpɔ ampa. Wo maame de wo akɔsua adwuma. Ɔse me ba, me deɛ ebia sukuu mantumi amfa wo ankɔ annu baabiara nti wo deɛ kɔpɛ wo nsa ano adwuma. Nkurɔfoɔ bebree no ara na ɛkɔ sukuu. Schools no akɛseɛ no ara na nkurɔfoɔ ɛkɔ. Nanso na ɛbɛwie akyire no, na wɔsan so kɔpɛ nsa ano adwuma. Yɛse adeɛ a wankasa woara na wokɔ sukuu kɔsua nneɛma sɛ dɛn. Before sɛ wobɛfi saa class no akɔ different class na wo werɛ afi. Nanso no sɛ wobɛkɔ akɔsua nsaano adwuma na wode wo nsa ɛbɛtumi ayɛ no, yɛ ɛyɛ a ɛyɛ den sɛ wo werɛ bɛfi. Ɛyɛ den paa sɛ wo werɛ bɛfi. Even outside opportunities sɛ ebi bɛkɔ abroad no koraa mpo no, ɛyɛ nsaano adwuma. Obi hia wɔn a wɔbɔ tire, ebi nso yɛ mason no, kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bebree naa. Woanya opportunity anaasɛ woanya akwanya bi a, wo nso wobɛtumi, wo nsa bɛtumi akɔ w'ano. Ɛnnɛ na bɛrima ɛreborɔfo so. Ɛnnɛ na bɛrima no no ɛkyerɛ sɛ ɔno no time ɔno no pɛ anaa sika ɔno no pɛ na ɔde bɛma wo. Sɛ sɛ wonni biribi ayɛ nti sɛ obi amfrɛ wo anka sɛ sister bra bɛbɔ me ti anaasɛ mepɛ sɛ mɛyɛ me ti a sɛ nka wonni so yɛ na mmom sɛ nka wotumi bɔ mmɔden awie na kɔpɔn ho na wotumi nya biribi ketewa bi de sii hɔ na wode ayɛ w'adwuma a at least a day woannya koraa mpo no ɛnyɛ 100 cedis. Obi bɛbɔ ne ti even not less koraa mpo sɛ ɛyɛ sɛn washing koraa ɛyɛ sɛn washing koraa ɛyɛ sɛn kyerɛ sɛ ne easy way ne yɛn pɛ abusua sɛ ebenya ɛɛ eh, kyenkyen sɔsɔ no yɛn pɛ we we want the sɔsɔ kyenkyen sɛ eh, beginning no ne yɛ ɛso hɔ yɛ ano bɛwie akyi n'afei deɛ yɛn nim nyinaa bɛyɛ gasee kyerɛ sɛ abrabɔ ne betwa yɛn mmaa. Ɛnnɛ ɛna bɛrima yi ɛreborɔfo so, ɛnɛ wo maame mmom, na ɔbaa no ankasa mentena ase, wo na wote wo gya ho no mmom no, woamfa w'asɛm amma wo maame a ɔte nkyɛn, mmom na ɛfeeli wo pain ɛma wo. Wo na wote ho na ɛhyehye wo no, wo mmom wontu ho anam, na mmom woma ɛsɛ bi a ɛyɛ wo yɛ anaasɛ dɛn, su, su, su ankasa na ɔyaw no nyinaa fi wo mu mmra, na nya mmoa. Yɛse woantɔn yadeɛ a wonnya ano aduro. Sɛ woantumi anka w'asɛm ankyerɛ obi a, bɛyɛ dɛ obi ahu sɛ de biribi sei na ɛkɔ so no, ɔno nso wɔ mu bi a ɔtumi de aboa wo. Na sɛdeɛ maame Benawa nso ɛkaeɛ no, yɛbɛfrɛ aberanteɛ no nso aba. Na biribiara ni a, abusua, mɛbɔ mmɔden a sɛ mɛdi story wei nso akyi. Na pin kɔ atɔ fam a, mede ɛno nso aba abɛdan wo. Nea enti a maame yi de ba, nea ehia sɛ yɛhia asomdwie, sɛ aberanteɛ bɛtumi abɛhwɛ ne mma, na ɔno nso anya apɛ biribi kakra ma ɔbaa yi, na ɔno nso atumi de astarte ɔno ankasa ne business, na ɔno nso atumi de asɔpɔte efie, ɛno ara na yɛhwehwɛ. Deɛ ehia sɛ bɛrima no nso bɛba, na asomdwie aba, na afei deɛ asomdwie, anigyeɛ atumi aba fie abusua. Na mede wo ɛbɛsi ɛha sei na dasani yɛbɛsan so adi ahyiamu bio. Me werɛ sɛ bɛ like na ɔhyɛ. Na ɔsan subscribe ɛde ama me Hagusa Emergency Ghana TV. Dasani yɛbɛsan so adi ahyiamu so. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.